Deuteronomy ti aduasa baako. Na Mose koko kan nsemi kyerɛ Israel nyinaa, na ɔka kyerɛ wɔn sɛ, Mfrinhyia ɔha aduonu ba ne mennɛ, mintumi mfredi na mintumi mamu bio. Nso Awurade aka kyerɛ me sɛ, worintwa Yordan yi. Awurade Onyankopɔn, ɔno na ɔretwa di w'anim, ɔno na ɔbɛsɛe amanaman yi afiri w'anim na wadi wɔn so. Yoshua na ɔretwa di w'anim sɛdeɛ Awurade aka no. Na Awurade bɛyɛ wɔn sɛdeɛ ɔyɛɛ Amorifo ahene Sihon ne Og a ɔsɛe wɔn no ne wɔn asase. Na Awurade de wɔn bɛhyɛ mo nsa, na moayɛ wɔn sɛdeɛ mmaransɛm a mahyɛ mo no nyinaa teɛ. Monyɛ den na monyɛ nam, munsuro na momma wɔn ho nyɛ mo hu, ɛfiri sɛ Awurade wo Nyankopɔn no, ɔno na ɔne wo nam, ɔrempa wo na ɔrennya wo. Na Mose frɛɛ Yoshua, na ɔka kyerɛɛ no Israel nyinaa anim sɛ, yɛ den na yɛ nam, na wo na wode ɔman yi bɛkɔ asase a Awurade kaa wɔ agyanom ntam sɛ ɔde bɛma wɔn no soɔ, na wo na wobɛkyɛ ama wɔn. Na Awurade ɔno na ɔredi w'anim, ɔno na obedi w'akyire, ɔrempa wo na ɔrennya wo. Nsuro na ma w'akoma ntu. Na Mose kyerɛɛ mmara yi, na ɔde maa asɔfoɔ no, Lewi maa wɔsoa Awurade apam adaka no, ne Israel mpanimfoɔ nyinaa. Na Mose hyɛɛ wɔn sɛ, daa mfirinhyia nson awieɛ, adekyɛ afe afahyɛ no mu, asese napɔn nna no mu a Israel nyinaa ba rebepue Awurade Onyankopɔn anim, faako a ɔbɛkyerɛ no, kenkan mmara yi Israel nyinaa anim gu wɔ aso mu. Na ɔman no mmarima ne mmaa, mmɔfra ne wɔhɔhoɔ a ɔwɔ wo nkurapono mu mmodwa na wontie, na wonsua, nsuro Awurade Onyankopɔn, na wɔnhwɛ mmara yi mu nsɛm nyinaa ni so. Na wɔmma a wonnim no ntie, na wonsua, nsuro Awurade Onyankopɔn, na mode te asase a moretwa Yordan akɔ so akɔdi soɔ no so no nyinaa. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ, hwɛ, wo na woribɛwuo no abɛn, frɛ Yoshua bra, na mommɛgyina ntomadan no mu, na menhyɛ no mmara. Na Mose ne Yoshua ba bɛgyinaa Ahyiaeɛ Ntomadan no mu. Na Awurade de mununkum dum bɛyii ne ho adi ntomadan no mu. Na mununkum dum no bɛgyinaa ntomadan no ano. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ, hwɛ, wo ne w'agyanom rekɔda, na ɔman yi bɛsɔre akɔdi asase a ɔrekɔ soɔ no ana ne nyame akyi adwamammɔ mu. Na wagya me, na watoma pam a me ne wɔn pamoyɛ no. Na me bu bɛfu wɔn da no, na magya wɔn, na mayi m'ani ahunta wɔn, na wamene wɔn, na bɔne pii ne ahonyaahia ahodoɔ bɛto wɔn ama waka no da no sɛ, ɛnyɛ yɛn Nyankopɔn a wonni yɛn mu nti na bɔne yi abɛto yɛn yi anaa. Na me deɛ, bɔne a wayɛ no nyinaa sɛ wamane akɔ anyame foforɔ nkyɛn nti, da no hunta na mede m'anim bɛhunta. Na afei montwerɛ dwom yi mfa, na fa kyerɛkyerɛ Israelfoɔ, fa hyɛ wɔn anim. Na dwom yi ne me adanseɛ Israelfoɔ mu. Na mede wɔn bɛduru asase a mekaa ho ntam mekyerɛ wɔn agyanom a ɛsene nufusuo ne ɛwoɔ no so. Na obɛdidi amɛn, na wayɛ akɛseɛ, na wamane akɔ anyame foforɔ nkyɛn, akɔsom wɔn, na wapome, na watoma pam. Na sɛ bɔne pii ne ahohiahia ahodoɔ bɛto wɔn a, dwom yi bɛyɛ danseni adi adanseɛ wɔ wɔn anim, ɛfiri sɛ ɛrempa wɔn asefoɔ anim, na minim wɔn adwene a ɔredwene nnɛ mpo. Ansa na mede wɔn maduru asase a mekaa ho ntam no so. Na Mose kyerɛɛ dwom yi da no ara, na ɔde kyerɛkyerɛ Israelfoɔ no. Na Awurade hyɛɛ Nun ba Yoshua sɛ, yɛ den na yɛ nam, na wo na wode Israelfoɔ bɛkɔ asase a mekaa wɔn ɛho ntam no soɔ, na medi w'akyi. Na Mose kyerɛɛ mmara yi mu nsɛm de hyɛɛ nwoma mu wie koraa no, Mose hyɛɛ Lewifoɔ a wɔso Awurade apam adaka no sɛ, momfa mmara nwoma yi nto Awurade mo Nyankopɔn apam adaka no ho, na ɛntena hɔ ni wɔ adanseɛ. Na me deɛ, minim w'atuateɛ ne wo kɔn a asene. Hwɛ, meda so ne mo te aseɛ nnɛ yi mpo, moyɛ Awurade anim atuatefoɔ. Na me wo akyiri ɛ, momma mo musuakuo mo mpanimfoɔ nyinaa ne mo ahwɛfoɔ mɛbɔ me nkyɛn dwa, na menka nsɛm nyinaa ngu wɔ aso mu, na memfrɛ ɔso ne asase ni wɔ adanseɛ. Na minim sɛ me wo akyiri no,
sɛyɛ na mobɛsɛyɛ na moamane afiri ɔkwan a mahyɛ mo no so na bɔne abɛto mo daakye ɛfiri sɛ mobɛyɛ Awurade anim bɔne na mode mo nsa ano adwuma bɛhyɛ no abufuo. Na Mose ka adwum yi mu nsɛm gu Israel badwa no nyinaa aso mu de kosii sɛ owieyɛ.